Years ne 30 years akɔhyɛ wɔ mu nti eti ɛnura wotumi sɛ Facebook, social media kyerɛ sɛ wɔn abɔ mi atoɔ ɛsɛ kɛnɛ ka mi ba, nanso deɛ Nyame pɛ no nyɛ deɛ nipa pɛ no nyɛ na Nyame pɛ. Eti wohwɛ Psalm 23:1-6 wɔ nan so, ɔka asɛm bi. Psalm 23, ɛyɛ 1 1 to 6. 1 to 6. Ɛnwom. Ɛnwom. Ti 23, yiyi 1 kɔpem 6. Ɔse, Ɔse, atifi asɛm sɛ, "Awurade ne me odwanhwɛfoɔ pa." "Awurade ne me dwanhwɛfoɔ pa." David dwom. David nnwom. Baako no, ɔsɛ, "Awurade ne me hwɛfo." "Awurade ne me hwɛfo." "Na hwere hia me." "Hwere hia me." "Ɔma me adidi, ɔma me da adidi bia." "Ɔma me da adidi bia." "A owura yɛ frɔmfrɔm." A owura, nwura deɛ frɔmfrɔm sɛ ɛka sɛ nwura frɔmfrɔm, ate aseɛ. Thank you. "Ogya me kɔ nsuo a ɛhɔ "Ogya me kɔ dwoɔ." nsuo a ɛho dwo. "Ogya me kɔ nsuo a ɛho dwo." Na mmiɛnsa no, "Ɔdwodwo me kra." "Ɔdwodwo me kra." "Ɔde me fa akwantenene so." "Ɔde me fa akwatenene so." "Ne din ti." "Ne din ti." "Sɛ mpo "Sɛ mpo menam owuo sum kabi menam mu a, owuo sum kabi mpo mu a, mensuro bɔne biara." "Mensuro bɔne biara." "Ɛfiri sɛ "Ɛfiti sɛ wo ne me nenam." "Wo ne me nenam." "Wabaa "Ɔba ne ne wo ɔpoma ɛna ɛkyekyere me werɛ." ɛkyekyere me werɛ. Ah. "Woto me pono "Woto me pono matamfo matamfo anim." Ah. "Wode ngo fɔ me tirim." "Wɔde ngo fɔ me tirim." Me kuruwa "Ɛyɛ ma bu so." "Yɛ ma bu so." Awurade. "Ampa Ampa ara yie ne yie ne ne adɔyɛ adɔyɛ nko ɛna ebedi ɛna yɛn ebedi nyinaa m'akyi. yɛ akyi. Ne Amen. nkwa na nyinaa. Sami. Wɔfa. Sɛm paa sɛ nka mɛtumi aba ha paa this month kɔmi sɛ mewia ka bɛyɛ ten. Eti taama nkunimdi ne baa nnora nam sɛ Awurade wayɛ bi. Na Sami, ɛdi asɛm ne yɛyɛ kan sɛ Hearts players yɛntu wɔn ka, ɛno nti wɔn mmɔ bɔɔlo bio. Hwɛ, asɛ ewiase dabi a yɛka deɛ ɛsɛ adwumayɛfoɔ biara katua fata no bɛrɛ. Meka kyerɛ Hearts players ne ndɛ sɛ wɔn mmɔ, wɔn nyae. Oh, wɔfa dɛn? Wɔn mmɔ, wɔn nyae. Tama Benjamin Asare ne ɔne nam sɛbio ne obi afa ne nyɛ hwee no, ɛnyɛ Hearts ne ma ehu no saa takura na 5 months ne ntua ne kada. Ɛnɛ wagye dollars. Hwɛ, team yɛ ɛnɛ fam o. Wodeɛ wo woyɛ management member deɛ, meka wonim, wonim sɛ Hearts me ne Kwame Ɔpare Ado kae, ɔse every month ɔma expenses yɛ 1 million Ghana cedis. 1 billion. Dabi. 10. 10 billion. Ei. One month alolas women's team no ansana ayi senior team yi ankasa, senior team no, wɔn salary a month ɛne nam 600,000 Ghana cedis. Wɔn expenses, wɔn nko adeɛ one month, old ladies ansana alolas abɛka ho, ansana ada ayi a wɔn bɛ Staff tua. Ɔmo tuatua ɔmo ka. Eti sɛ wɔde wo ka one month ɛna 2 months a, wɔn ka sɛ ɔntua. Na wɔfa, ɔnka sɛ wontua aso. Wontua ɛ, wabɛ grant interview abɔnten sɛ watua. Etu nka communicate a ɔba abɔnten no, wɔsi yɛsi yɛ yɛkɔm nku wɔm. Ɛne nka edin mɛ nka. Mesi de ɔka yɛn no wa ne de adwe players wɔn mu wɔn Me nso me gyae. ne ne Mesi adwe. sɛ Hearts players bɛ gyina park so Saturday ɛne Nations bɔ a, mɛsiri wɔn mu na wɔn nim so wɔn bɔ no bɔ de yɛ so a wɔn yɛ wudifoɔ so wɔn firi sɛ kɔm di wɔn mu ba wɔn yɛ show May 6 sɛ Hearts players no ɛyɛ ampa so wɔn hwɛ Nyame anim aka sɛ kɔm di wɔn mu ba wɔn a Nations show May 6 na afei ma gye de sɛ kɔm di wɔn mu. Ɛkɔm bɛn na di wɔn mu? Wohyia Hearts player kɔhɛ n'afu mo sɔle a, Indomie baako yɛ fɛ, wo didi bibi a ɛna spaghetti ne adeade ɛna mo to na mo die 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 di mo kyi kosua timi ɔ prayer timi kɔ kyi kosua 6 na anadwo ayi sɛ ɛnu na ɛnu ti na mi ka so mi yɛ nipa bɔne. Obi yɛ kɔm di wo, wonye sika yi na ɛtumi kyi kosua 6 5 na ɔbɛ gyina ɔbɛka kyerɛ sɛ yɛn tua ɔka eti ɛnyɛ dan. Jersey na ɛhyɛ hɔ koraa no, jersey no koraa ɛhyɛ hɔ no, wonim the cost? Jersey na ɛhyɛ hɔ no, wonim brand yɛ de ama wo? Wɔfa sɛ Bible a ma mekenkan yɛ sɛ ɛyɛ odwumayɛni ɛsɛ n'akatua. Ɛno na meka no. Eti yɛ Ti sɛ Benjamin Asare gye dollars no ne som a ɔsom yɛ no, ɛnyɛ ho akatua. Hwɛ, yɛte kurom yi ha, ɔman sika ɛnyɛ nipa baako deɛ o, ɛnyɛ nyinaa yɛ dea. Black Star koraa na wɔn bɔ bɔɔl season akora, yɛde wɔn ka, wɔn qualify no, sika deɛ de ama wɔn. Kɔbusa wɔn Black Star foɔ no, wɔn qualify ɔlɛ de wɔn Black Star bi o tumi ti ma ka tama ɛ ɛ 206 wɔn firi World Cup bɛɛ mi na mi di ɔlɛlɛ firi hotel yɛ wɔ Joru ha yi ɛdi kɔ ne fie. Ɔsi ɔfa mi nyankama yɛ mu fa yi o na. Deɛ wɔn kaeɛ ne deɛ saa na wɔn kaeɛ bɛte hwee mae nti akyire biribi ba ne yɛka no kakrakaa. Eti sɛ ɔman no koraa de ka Hearts ne Kɔtɔkɔ ne Nations na ɛde ka ɛnwanwa. Ne ne mesi ibi ɔman no ankasa koraa te tam bomb so. Ɔman wei koraa yɛ ka yɛ deɛ no gye sɛ nanananananana kɔ ntumi ntua. Nti wɔfa sɛ ɔman yi de ka na sɛ mampanyin bɛgyina bɛka kyerɛ sɛ ɔman ne nne ka a. Ɔmanpanyin ne ɔbaa bɛka no sɛ ɔno ɔka wie ɔkɔ. Ɔno ɔka wie ɔno wɛ maame ka sɛ kyerɛ sɛ wode ka bɛsi prema ni na de ka. Sɛ obiara wode ka biara nyɛ prema ni. Saa. Yes. Prema ni na de ka. Wote aseɛ sɛ wode ka wonyɛ prema ni. Ɛne prema foɔ no su wɔn de ka mu. Na no toɔ no sɛ wo so wode ka ɛbɛdere wanya fans. Na de kɛsɛ nka fui ni kwa sɛ da bia meka kyerɛ sɛ sɛ na ɛteɛ sɛ bonsam ka kyerɛ sɛ de wafa awurade sɛ de kra no nagye nkwa wokɔ asɔre akɔyɛ dɛn sɛ nnɛ yi abonsam yi baako yɛ ɔhɛ m'anim na waka sɛ de mafa awurade sɛ mekra no magye nkwa a wɔkɔ asɔre akɔyɛ dɛn wokɔ akɔ akɔyɛ dɛn wote aseɛ ɔbonsam yɛ ɔso ɔmɛyɛ nnɛ nti yɛso de kɔ abonsam de kɔ asɔre mɛboa ɛnti sɛ obi de wo kaa ɛna wonya fans wosɔre a oh na blasa mo kɔe mekɔ attack hɔ me ne wɔn 1 2 1 2 bi me ne wɔn finish business bi na wanya baabi kɔ na de ayɛ ama excuse wɔ fie na fi sɛ boys boys yɛ at times yɛ a wɔn yɛ yi deɛ deɛ yi wofi sɛ ne nyinaa de yɛ no korɛ ɛti etu na bi a ní a wɔn nya sɛ na wɔn de yɛ ka too much and so what ɛna etu firi baabi ateɛ no sɛ mo sɛ asopɔ mo si bi turo kyɛn deɛ wɔn sɛ prayers no sɛ house fɔ dom ka mo mu nkɔ ayi ɛ camp sɛ ɛyɛ nokora paa sɛ house fɔ dom ka mo mu nkɔ camp. Okay. Wɔn nso abɛtena ɔsɛ twam so nti deɛ yi ebi die ɛnna mi ka abonsafo asɛm no wote aseɛ wɔn sɛ awɔ no eti deɛ mi ka ne sɛ samie house prayers no ɛnyɛ wɔn nko na obi di wɔn kaw ɛnyɛ wɔn nko a nye Togo nko na de ka. Sɛ wote attack asɛm ɔde baeɛ a player a abusua boa na ama ɛsɛ wadu baabi ɔbɔ Hearts. Ayi. O sɛ ɔfa abusua boa no wɔyi. Ɔfa okura ama no bi. Abusua boa no wɔyi. Ɛyi ɛyi mu na ɔmo no. Abusua boa no wɔyi. Akɔ ama mu na ɔmo wɔ yi o. Abusua no de gye fans. Obi. Ɛyɛ fans na abusua no gye wɔn a nye hu. Ɛde abusua fo hwɛ obi bɔbɔ no koduru high level a busua no bi aboa. Deɛ meka ne sɛ ɔpare interview ɔkɔyɛɛ no ɛde pressure ba players no bi so. Ɛno korɛ December nko di. Bread winners ni bi wɔ hɔ a. Ɔbi wɔ hɔ na bread winner wɔ fie. Mesi December yi nya nwi December nko a. Wofrɛ no a ɔsi yɛn ntua mi ka o. Ɔmboa communication akɔsi ɛtua ka. Ɔmo di tuatua ɔmo ho ka ɔmo bu ɔmo ɛyɛ adada ɔmo gu tim n'anim ase. Mesi mi nso mi ni ɔpare kasa ɛyɛ no korɛ ɔmo ni ɔmo ka only one month only one month mi mi se ɔpare deɛ baako nta only one month wɔn ni obi aka Hearts player bi ɔse sɛ Hearts de ne ka ɔmmerɛ abɔnten wɔnyɛ bɔd no ɔmmerɛ abɔnten. Wɔfa mu abɔ ɔma no obi asuro. Ɛnti na sɛ wɔn yɛ coward na kɔm de ne ɛse kasa. Wɔn bi da wɔn bi da wɔfa wɔn bi da Ghana apa sɛ obi wɔ adwuma mu na nneɛma nkoye no waba abɔnten ɛbɛka na ogu so adwuma. Ɛne ɛda hɔ wu sɛ mo na wu wonim na wokɔ mprani nya ɔhwɛ a nyame bɛtua ɔka a wowu a wose bi ka ɛne ɔna ɔnwu obi a ɔdi wɔba abɔnten abɛka me ne ne de because mi na mi sɛ Heartsfoɔ only one month enwui December ewu ɛne date yɛ sɛ ɛnyɛ 11th eti yɛ tua ka obi wɔn mu tua takura ɛnyɛ 17 ni 18 wɔ I mean, why are you crying? Who crying? Wɔn na ɛbɛgye. Okay, mɛ fa kɔ sisi ha. Yɛ ni obi aka. Okay. Mɛ sɛ Heartsfoɔ mɛ Hearts ah sɛ Heartsfoɔ. Wɔfa no wɔfa no asɛm no kɔfa Kwame Ɔparado ne Alhaji Akami ho a na wahuru agyina. Ana mo nya nhu ahu. Sɛ asɛm no ɛfa Ɔparado ho na ɛfa Alhaji Akami ho na wɔfa ahuru agyina ɛna ɔde ne kɔtokɔ no to nkyɛn na ɔgyina wɔn akyi dendendendendenden. Bank of Ghana kura de ka. Bank of Ghana kura de ka. Ɔde hwan ka? Bank of Ghana wɔn kura no wɔde ka. Baabi a sika no nsa de ka. Wɔn de ka. 0302439640 0302439640 0500192051. Hello, good afternoon. Hello. But Kwaku wole seni ana?